pay or say yes and I see and a prince what they are chaying, but dear one for fee. And I pay the ocean remedy now to me say, and a panel now no to me about Pambese, Sima Edua Saint Besem, you know be. I about 4:30 yet Nasi, Yenuachu, Yamiasem, Bra Udifo Kwasha, Udifo Kwasha, Wadinagua, one a pump for Udifo one. So, Oko Akyem ASUBOA dia, Wajibabia, Empugana Fanenina, na Osanda Kwaku Asiedu Herbal Center, Anope Wadinagua. It mean the bia, Senior Tano, Yenu Bechu Yamiasem, if you na ya see ho yare what I say bra ye ni PRO Kwaku Asiedu no itano pay yen sembre no bi nkanju bi sebre na so enti mumfafo na mumfrefre mo ho se mumfa mo kasa video no ento ha disamre die embre ne aso opening wadinagua odifo aja emo akwaba yaja na on te say onyame adom e do bad ya say ena eja boy ni eja na mumpum te say you saw them with your papa e do bad ya say ena protocol yes sir protocol wajibe bia mesu bra mesu odifo kwasha aja ena so de ache yen sa ho ni kura yen eti anopai ahinka tiefo nyina yawen ya sie eti enti anopai fa wase fanase maye ka amen yo nyadofo emise enen so ye da foforo dan da nyina onyame omade pebichi yen ya na eseminu mi eni se baabi a aye da bia na se baabi e obia no yesi etrase na ye de ho hye ne nsa na ye danase ebise wa ya de kese amaye baabi a woda bia woti yen kan prepre bia no so wa wuti bia no wesi utrase na ye de ho hye wo ba de ne nsa yara wasi yedimafo ene yeboafo yes yara wasi samanhyam buafo ne ho ade nyina so otomfo ne ho awurade ye de wa yama yan na buradwe ne tiase so sa enye papa bia ye enye tene bia tene nimde bia enim nyansa bia enim na mure yan de bonyefo do awodo yan muso nti anope wo de yankwa kyɛn ye kada so tiase na wo awurade wo no waye yo anope ye kasa na ase enka odida amen onyame ayeye enka odida amen yi wa ya tontromo ya kanfo ya show di kunkuru no enonyam awade kase a dan nyina ya de bonyefo so ya mayen ya de wase bebre yi wa ya bebre ewo Jesus Christ dim afa don blanso ya de wase yi unim se ntia pe fidua mu emia mfa ya paye nyansa ya nim de emfa nya bibibiara ma de nyina emfiri wa wurade na ewia ya de na ase ama ho sala nso ne yakoso ala bompa ye gya ya tiefu a amacho mu tie nyina hye wonsa bi na du o mai ba betie wasem wa bia koma bia mu anye ni huhu biara obo koma biara wa ye firi ho na wonsam a ye tira no pa wia na dwono anopempo ye beti bi yes o mai ye diso sa ya ye de onyame opɛ na wo ba nene wo kina ye kra anyira we ni yesra onyame agya oba skonko di mu no yenka amen yo onyorofo enenso no da foforo nyame odi menu mienu kwa kyɛn nti sabre ya ye kra da so ti ase ye die babu na me ati ase munko wi ase afa na nyina na monka mensɛmpa no nkyerɛ abɔde enyina na ne obagye nyame asɛmadi no obama no kwan mo oba na su na mode me nyame nsɛm ba kyerɛkyerɛ no obedi me nyame asɛm so no yes ene die kyerɛ no magye no enkwa sa na ne wanye me nyame asɛm ani ne die me nyame mebu ne fodada nti adɔpɛ me no me nyame asɛm a ye tie onua ma me no me ni yeni so yenye di onu nyame opɛ enye de yenye pɛ dabi de onu nyame no opɛ na oba nane wo kyerɛ no ye kra no anyira sa nyame nka ho sɛ wutia no pɛ ye wutia nyame asɛm no pɛ ka amen ana pɛ nyame asɛm a me no me di ka kyɛ ne wo Korinthofo ngoma edi kan no eti baako eyimu du besi dunum no ma yentie onyame na asɛm 1 10 to 15 kama me yentie nyame asɛm
Koronto for my di kan no eti ye odifo eti baako emu du be si dunu mu emu edu kosi edu no no eti fi asam no odifo ose baako ye ose na nuanom menam ye na Awurade Yesu Kristo din so mi tumofo se munyina enye anokoro na mpapa mu amamomu ka amen ne mo mabomu awie peye adwene koro enu susu akuru mu ka amen Amen. yeah asɛm a nyame de ama me no mienu ni anuanom enam nyame asɛm so etumu nyinaa fo si ye nyinaa yenya anokoro sa na mpapa mu amamomu papa mu anya dan ama yemu ne mo mabomu awie peye adwene koro enu susu akuru mu na ya bomu awie peye adwen koro ene susuye kurum ka Kristofo ya sadi a nyame di ma yeni ampa nanso na ente sa ene Kristosumu no papa mu abam kichem ahoro bebre we se media ye ena papa mu enso no nyame no wose ye nyina nya adwen koro anokoro ye nyina yesusu ye nyina koro ni ya man papa mu anya de amemu na weni mu no ene bebom ni ya dia o ni Nyankopon na kasa dai epe na daachi ni nya ne nchai dai akọ nanso na ohwemu a nyamesom na ya yesom no ye dia kaye ye dia ni tan kunsun ene papemu ene sese ene mehu bebre ye nyina so ye pe heavy akọ onia no kura sam de obi ka no kura kirewa menua man na wachi anfa nkire no sa na tie no kura no na no kura no ene be me yetime ko heavy ho ampa odifo ebise ukoma ukobabu no a ewiase edi kan saye no no wabre so no ampa no mo kenya mi asem si yedie yai pepe nyamesom no adoso si yedie yai nanso ye de bia me kama se Ghana nyamesom ewiase nyamesom a yesom sisia no ya dwen yesom nyame se enkola omu bonkuro no matete natie no mu de gutontrom no mu de asija so no mo fitemu a kakra mo sa ben no mo tua no mo da kaka mo bodwese ene nyamesom no ya da kaka ya bodwese na mu de se ewure di pedua mo ewure yakomanum na ye di onyame pene heaven ye betu akomini dari eni odifo papa mu akaye wo ko ma so twe sa entiama Kristofo nyamesom no emreda ampa entiana pai ma yenti nyame asem ni Yesu ba ye kra nyina papa yanko eruba akoro wase na minuanom Chloe efiefo abeyime mo ho asutire se apelapele e omumu safoti wa beyi masutire se apelapele e dai abe Kristosumu num ene nyobi na aka ene Kristosumu a menu mi ni yasoma ye nyina se yehu Yesu a Yesu se ke nyina nya ba ko no dabi ene obi kwati mi John ka chesa asumasi wa sori nye asumasi umpa bokora nye mo mra na meme de na ye ampa chesa ba boneka yeah obeyi masutire se nyame na mu na mo se mo ba yen nche ya heavy ha no apelapele omumu apelapele ankasa akwa se anawiase wo fie kura busuanum apelapele om Kristosum apelapele om anvie apelapele om ana ba bi apelapele o yeah yenya so gwa sorry fie se kwa heaven ampa nanti sisi nyame asem asisi ya bakura yenko fa kura mpo yenu ba bi akura mpo asisi amenu mienu ye tiesi onyame ko sisi wo gina sa asem wo kwa abuata kwa wonyo bia omwa onobia entwo mu se nyamesom na yansu nyame yente no wose se mo se mo nsum nyame dia mekum maba wone mranche gu bonte so ampa entene maba wone mranche de wu nyame se mi obako nipa no wu da wone nyame se mi antini mu ente kwa na wo kokwa no wo kobun se mjem onia nyame asem ni ya to chene ampa ya da ye aduane enkwala keke ya bojuse ato chene yanko na minuanom Chloe fiefo abeyime mo ho asutire se wa beyi mo Kristofo mo ankasa mo munu asutire se sai sa apelapele omumu sa apelapele ni tani akaya ankasa omumu na meni yei se mu biara ekase na mu biara ekase media be Paul de safuate na obi se ye de media me ko better Christian church o media me ko Pentecost media me ko Roman media me ye we de ana Bible ne kan na media me Paul de na me so bi Apollo de media me Kefa de ana o se me ye Kefa de media me ye Kristo de ana obi se media me ye Kristo ni me ye Kristo de ye sa no papa Kristo mu ana nti Yesu bu se me no mi ni se nyamesom na fe dia papa mu yanka mo nti
si achichi Yesu ni ya twetwa ni mu nkete ene obi aso monka memti ose Paulo no bo amosu oh sorry Paulo no bo no asenu mu maamo bote ene waka no Paulo ya bo na asenu maamo a mo chiche Kristo sumunum anasa wo bo amosu ehye Paulo di mu ye bo menu mi no Asuboa ye bo no ye bo sha di mu ene Bible ne nyame bu sa menu mi no Asuboa ye bo menu mi no ye di sha di mu na se ye di sha Yesu Kristo di mu dia na fe ade na menu mi no si Yesu Yesu na akaya na ma so twene papa mu nkwan anya ni tan ene Bible di mu sa menu mi no ani ye gwa so na mu shedi ho onia se menu mi ni se ye mfa nyame asem kronkro de be wu ye kra yira o ye be wu ni ye kra yira Yesu se me bantam me kura maketua me de brobia se nyuma de etie nanso ne Kristo so mu papa buom bebre chichum bebre wose wa papa Kristo mu ana ya papa Kristo mu na ana Paul no bo mu asenu mu maamo Paul no ye bo na asenu mu ehye ma me no mi se won na yenkobo asufeshi edi ana so bo masu hye Paul di mu wache me do nyankopon asese maamo mu biara asu gi Kristo ene gawo na obi anka se me bo masu me hye me di mu safoti ya mosu Asuboa na ye boy ye no ya mo hye ni pa bia di mu da bio se Kristo di mu sa na se Kristo di mu dia ene se Kristo fo ye nyaa baako on sa lasu ke ba da Bible ne ka o se Kristo fo se mu nyina mo ye baako dia eni kwa se mu di nsam ketwa enso na asam pa bia nu ko Kristo fie ye yanka sampu ya papa ye mu ampa ene hwe mihie kure on ka so fu bi ko ne kemewu ene Kristo mu na no na ko so ana sofo na nkasa o mankasa tata o mankasa Kristo fo na nkasa ye yanka sampu ni yetutu ehunu ampa we tu no tewe ye nim se ye sa ne ye kunkunkunkum ye ho no ane ye nim Yesu bakompo Kristo fo papa ne se Kristo fo ye nya ba baako ye nyina susu ye koro ane Bible ne kan no Asuboa koro ne ye boy yen na se yabo ye nyina su dia se Yesu di mu dia afa di ebiem na afa papa muma Kristo so mu wozo kwanu abo wonya ma sori banti wo de minimu obi kwa cha wiade wasi nyame dia ndisa wo no o cha wiade na se wo anti ma nyeso pa dia wonya ne dia ana wura sori bia mu a aso ne mo fo nkwa so mo nkwa no mo kwa heaven ampa enti wo mana sori bi dia wo ye bulensam nipa enti Yesu busa minu mi ni se Kristo so mu ya chiche mu a yanka monti si Yesu ya papa ni mu ya chiche ni dife yanka monti ana penyame sa minu mi ni ya chen sa papa honesi ma odifo asi dia yanko Romans 2:1-4 kama me na papa mu akaye ma so twe Romans chapter 2 me say da Yesu ba ni nya gu court me say da Yesu ba ni nya atwe so wo pie nya gugu bu nsam gem se ho Romans 4 ma odifo yeti no kre ni asase Yesu ampa odifo na wo tan ene akaye ene papa mu ene ma so twe ene ye de sum Kristo ampa enti ye nimu Yesu bakompo ye nimu Yesu ketekete kra ti ye mesa mna fa na bo Romans chapter 2 1-4 verse number ba ku gosi 9 no o say odifo atifia sam no si enipa nyina ye ne boneyefo safoti Bible say enipa nyina odifuo asempakani o won hio judge o wo ye hwan yo ye nyina ya de bonafo enti na asem na etentene me no mienu na da chi atimi akọ ne nchen sa na asem so ne yapoi na asem na yapo no ye akọ ye ya de bonafo da na ye si ye nsente na asem de ne ye wu ye akọ ne nchen na ye di bone ne wie na ye papa ye mo ye aka ne twetwe manso nkwase manso na fe ye wu wie a na fe ye asofu ni sie ni ya to nwom ya le kwa ma papa bi mu ya le kwa ma papa bi mu ya le kwa ma papa bi mu ya le kuro ye nyina ba ko ya le kuro kakra ya le kuro na fe asofu ni so gira ho efunu me pobia wa mamu 1 million afi de funu kwa ye ton no ye bofori efunu aton funu da ho no eduko ye ko sia so fie ye da ko sia so dem ye ko ton funu efunu mamu 1 million 500,000 we mini 500,000 mamu 200,000 wudi 50,000 por yenye da fashi yenye ye se ko have oni fo ye mongolom papa yanko o se nti woni pa biara a wubu atan no ti ha o judge wo ba bi ebu atambia ahimfie koto Kristo fie na wo onipa biara a wo bu nua ateno anu ye biara eni wo ma ho safoti Bible say ye nyina ye ne bonyefo
enti so onipa ya bɔne aka ne yɛka ne yɛmu na tɛn ɛnso wiasefo deɛ yɛbɛbu atɛn hia ɔmo fa no kɔ 20 years 30 years ne yɛbu ne kumfo yɛbu na tɛn enti wo onipa biara wo bu nu atɛn no ano yie bi ani wa ma kɔhyen ebisa deɛ wo bu obi atɛn wo mu no enti wo na wɔtena se na wo bu obi atɛn sɛ wɔyɛ bɔne na enti wo gyagye no ubu wara hofo wala nkasa hofo na ubu ebisa wo ubu atɛn no wo ubu obi ayɛ bɔne a wo so ubu na atɛn no wo saa deɛ na la wo saa deɛ na wo so yɛ saa deɛ na wo yɛ enti wo na wo wɔtena dwom na wo so obi ayɛ bɔne na wo gyagye na wo ubu na atɛn wo bu ne komfo no saa bɔ sɛ wo no kron no na ɔbɔ yɛ a wo so kofo bi yire tasa ba bɔne ka wo saudifo wo so kofo bi yire na sɛ wo kofo bi yire kwa wo ɛna na nsa kwa na akɔchi obi apɔnchi kokun ne wei wo deɛ nkofo bi ekɔ wi obi ahwewa no mu wo nyina wu nkofo bi kɔchi obi apɔnchi no mu kɔchi wo nyina wu ko bodu akunsafo nyina ato akyene wo so kɔ heaven ɛna ba bɔne ka no wo na wo bu obi atɛn no wo sɛ nti wo nipa biara wo bu atɛn no enti wo nipa biara wo bu nu atɛn no anu ye biara ni wo ma anu ye biara ni wo ma wo ebisa deɛ wo bu obi atɛn wo mu no ne wo nipa ni ye na wo bu na atɛn no ubu wara hofo ubu wankasa hofo ebisa wo bu atɛn no wo bu atɛn no wo saa deɛ na la na wo no bɔne na wo no ye no no ko bɔ adwama na wo bu na atɛn wo gina so wo gini sika kwa wo sa bu na atɛn no wo so ko di nkonkonsa wo so ko wi obi ade o nana no mu hye ko tututwagu enti Yesu so oba wo nya obi a ampa na no obi obu atɛn kwa ono obi o judge kwa no age brabo na ono age brabo nti de bia me ka me say okokoto anase wo ko bi edi asem na se wo kɔ na se yahwe ni ma bibia pie ho sika pie ho se brabo pie mu a yahwe ni panim ampa ti babo so ka ana babo ne kan wo hie ni so no ehwe ni mo na sem dim sa da che be dwe onu ni pe ko mo nsam jemo oni pe sibu ni nsam jemo kwa so yenim asori ne ka mo fry asori no e ka mo fry oh ya ntoma ne ya nyema na ya nya ani ya dress si ya shoe ne ya nya ne ya nya baabi afa nko no ani edi ko ye hiafo ne hiwa asori fi sa na nya nyame ya som no ampa na esu yɛ misa nyankopɔn atem wo fa ne kwan so ti ha nyame atem wo fa ne kwan so ade nti ye di ebu atan ya yan so ye fa nyame kwan so wona ɔyɛ saa no ma no so ha na wo nipa wo bu wona ɔyɛ saa no ma no atɛn no na wo obi e bɔne a wo si wo bu na atɛn no na wo saa ra no na wo so ye saa de no wo tu sɛ wo bɛdwane nyankopɔn atem wo atem wo da ne wo betu mirika gidi kra ha da choni pa be bre do onipa bɛbrɛ de wobɛtumi akɔtua brabo ne aka wasɛm ma ho mɛsi ha wobɛtumi akɔtua brabo ne aka wasɛm ma ho mɛsi na sɛ nansɛ kora yi obi ba ma ho mpaebɔ na asɔrefoɔ frɛ ne tra ase bɔɔ ne ka saa de nti wakɔ odifo kwahyɛ ho mpaebɔ nti ɛho hia sɛ obɛfiri no asɔre mu akɔ baabi mpaebɔ nti no ɔmo tra ase bɔɔ ne ka ɛsa gye nsa kreti kora saa nom yi na da no wukua da no kora sister no ka kyerɛ m sɛ ɔse wei kora waba kora pentecost foɔ hu no ɔmbɛbɔ no asen na ɔmo so yɛ mpaebɔ nso ɔmo afrɛ sɛ ɔmo ato nsa frɛ sɛ obi mmina mpaebɔ no bi so sister odifo yɛntoa so Bible sɛ deɛ mopɛ sɛ nnipa nyanya monyam dɛ monyam saa asɔre ni heavy ho menu a wɔkyɛ me nka asɔre ni heavy ho me sɛ better Christian church nyame na ɔda to so kɛkɛ ɛyɛ kɛkɛ deɛ da to so asɔre ni heavy ho ɔsɛ na wo nipa a wobu wɔn a wɔyɛ saa nɔɔma no atɛn no nti wo nipa biara a wobu nipa a wɔyɛ saa deɛ na wobu na atɛn no na wɔyɛ saa ara no na wo so di bɔne na wo so wɔkata wo bɔne nso na wobu obi atɛn no wosusu sɛ wobɛdwane nyankopɔn atam ana nti wo susu sɛ wo nyankopɔn atam no wobɛdwane wura na wobɛtu mirika hɔ anaasɛ kɔ anaasɛ wote na yɛmye ɛne ne boasetɔ ɛne n'abɔdwokyerɛ bebrebe no ho atua a wonim sɛ nyankopɔn yɛmye ɛde wo rekɔ adwensakyerɛ mu safo tie onyame ɔpɛ sɛ onipa biara bɛsakra onyame pɛ sɛ onipa biara bɛdɛ ɛbɛsakra ɛntiri wɔ so wo nua fom wo a fa kyɛ no anapa tie nyame asɛm na aboa wo na akristofoɔ ɛsisi aso wɔ nyame asɛm ho ɛnya fɔdeɛ ne yɛkɔ so nneɛma wɔ na yɛdadaeɛ ne yɛgyegye sika nyinaa no a yɛtuatua nkwahyɛ sika no ɛne yɛde kɔ ha bio nyamesom papa wobɛdɔ wo nua ne yɛne yɛ nnuanom nyina bɛyɛ baako na yɛne no yɛbɛbu ma yɛdɛ awie pɛyɛ Bible said don't know so. And it's a certain time when you knew Yesu. I'm proud of you. And I pray to you, Mesam Nabo. Amen. Minyaba, Yesuba, catch it, Yesuba, Amnanje, Yesuba. Sir. Mummy and Yanni, as someone else. And the Akyem man so train. I had a son. A pilla, and Papemu, Saudi for. And then put a man in your macan say, a man wish your Mushiamaka. I could see. Then I say, Ukuno, about any giant you, Uncle and Ocean was on him. Don't go.
ha wo de ko sisi ya de to dem fane ko ne fantum no mo so ya de ba no mo so to bo asa hwehwe ensan ma ho Mr. Akwa na pe me chia papa no mo ye ma me no mo to bo asa trase no mo dia ato ibeda oh na ye me kwa minimum si ye ko jisika papa be ma me a ye ko jisika papa be me a ye ja be ma no ko free oh onyame hu ye mo bo amen onyame hu ye mo bo burunsam gemu kwa na ye siso wo ka ba bo no wo se so bokomu no awade no bokomu kwa no obi kwa ko twen plan na amani ko ja no empla twen na am ye ja no mini aba ni ye di wezi ye di nam se ke ye jisika fa man ye nya ne sa ba bia onua yesu bo ya ye bebu watan ampa adi be bebu watan a dia se mi enia da na wo kro no ata hwe efumbo ye sie no ye odakata so no wosu ye biebu nsam gye kwa kire se wo ti asase so wo so nka no kra wo wo ni asante ne wo aha na aba nya na me pesa me ba afi no wasate no wosu kama me so ni ho eho bre ni ho ti ya me asam zakara na bo wo amen papa ohonashi yeah ohonashi ayanko etwa Matthew Sampanetin son yimba ko besin shan kama me Matthew 7 1 to 6 o se say mini ablant ya do pai wo ye nhira nyanya me so mo ne ya kata kata ni no o ko nya so me ko better Christian church ni bible me bia ya ko odifo o ko nya so me ko Pentecost me ko Roman o bua ni ya kata kata ni ya fango fo yire yeah ni ya ni ko fo yire da omwa ye dware ko fo yire no owia no no kubuate ye twema so aso de mo kwa kaya ho ampa yes you do heaven ye nko ba bia ye nu ba bia odifo ana pa me ansakra ya ka Matthew chapter 7 verse ba ku gosi ahen odifo ensian was say ensian no Matthew chapter 7 1 to 6 1 to 6 ati sama odifo say atenye bone ana 10 ye bone kwa ana nukure di koto nukure ni asori fie nukure ni ba bia di asam atenye bone sa atenye bone wasi mu atan no mu atan bible say me ne wote yam asam odifo eti o mamu mu atan na dache no wo table body be tantan mamu mu atan no mu atan na tanko a mu buo no atanko no wo bebu hunua no wo de bebu mu janso de betu aka dache no ambodi si ebu atan na ja sa so de sense nipa odifo ye nya sense wo wie pepepa ye tibika chose ya mabosu minhia wo san ya de eten ya sa pejawo sa have you honor yakoni ante sa da bio ye bu atan se koda burisam gemu anu no ampa wasana de akro a mudi susuo no ade ko na wo nipa na ye na obi ko tibi ko twa ntwa to so ade to nia so ne agina ko ya to na no saudifo titi ko se mo no aya amototo nipa no mo ya hweye mo no amototo nipa no mo amukuta ensam na nkesa no na mo ko to jaja ni mu no aya mo ya hweye obe ko se mo kumna ko se mu busebusem eyi ansa na be yi ntan ya we yi tan ampa na babo ne ka no ya nyaso oni pa ne ba no be ka na asem ncha wono okọ no ja kakra no oni pa ne ba wo hwenenim wasana de kro a muri susuo no na ade ko na wodi be susu hunia no wodi be susu amamo janso be susu amamo hwe boni na wo akọ na wodi nua fa so wo twa ne ntwanche wo bu na tan no a woni so odi bem na ebim de no fa ma no na bu fa no onyam so be bu fa dache wasana ada na wo hwe dua wo bunia ani so safoti na wara wani so mpuna de safoti se bia wodi fuko asha me na mesia media asem ye da jabo aba ya kan asem nche na asem mfa nkotum me ma ne boso me obo ya kwa mpo no ene na asa kwa me kofo be yire me media de obi ani mti no me da ja me ye yeso se me na me mu atentire me da minu obi ani asem me da minu obi ani asem aye wi ase nyankopon enti bi de obi enti me mu matan na ade na edue de woni so na wo de wonti menye emponi mfiri woni so na ko yobi de nya bone na wodi no wo nya bone wodi no na ka obi asam na ko obi fo wo ko jisika no okodi ensema ehu hia no na wodi o sia na sabe den na obaka kire wuni ase ma menye dua no emfiri woni so na hwe empuna woni so yi safoti wo na wo di asam no wo na wo asaji sika kwa na wo hye di obi asam ko di ka di fo ampa impuna kwa de woni so di kan yi anso ko yi obi de na atwumni impuna no furu woni so nya atwumfu moni ka nya boni no mo nya nkofo yi na mo fa no na mo fa nkofo yi wi a mo betrase ye jaju obi e do bi akoto tankuram enu asa na be hu na de ayi dua no afiri wunua ani so se ye ja bra bogie ni ye ja nkonkonsa ni ye ja danse kum na
ni ye di asem ni ya yes odifo ya no ne betima yi dua na free ye nuane ni so ye bu atan ye saudifo na ma aso nyakopɔ ni na atan ye ne nyakopɔ ni so kura ya ni so ha me sia ko betimi asem aton so ni abefa me ko ye me sema na asem ko ye de bakoto ntrai odifo ko asem mane ko abosumi nsia yes ebi na to Joseph ampa Joseph onye boni bia na so ni tanti ya de ko to afiasa sanye Nyankopon a ka Joseph ko ka afiase ho na so esanse nyame masa pram Joseph onye boni bia no nyame ko yi no ntu susu se woni pa no wo de Joseph fu asa kwa so no obenya ketua papa onia ade asem ni o ye bedi asem kontompo sam ya gigi sika toto kaase ya gigi sika de makova nom ye makogu abrochire awie ni asem obi atwogu ne kanim awie ni asem aya ha oni pe be wu ana osei oni pe siso afrom kontompo dansie ani kontompo asem dienti no oni pe be ko wie ana osei obi betime adi asem awie be no bako no wane no odabi no na ebi sasa no enye nipa so besi na no odi asema no wo kasem ko obi o hwe nipa nimi ne Yakopon so hwe na so sa enti bi de bia me ka me se wonipa baji nyame adie wonipa baji nokure asomadie no wo baji asem kronkron adie no obedi so a obebu atantene na da che ne kira benya nkwa no ne wodi nokure kontopa obu kontopa sama okoda mu nsam jim bo amni anto wonipa baji adie ni wawo wonipa fe onipa beji adi ni wawo onipa beji adi ni wawo onipa beji adi ya de amesamana me huni yancho me hunu yancha besiko mesamana me huni yancho me hunu yancha me hunu yancha me hunu yancho me hunu yancha besiko onia bira ye bewuna ye wuna afi ye di bonia ye bu nkontopo ye tweno ye di ya fa no kura kwanso anfa ni asem na fa Yakopon che na fa ye bi woko bu nsam gem no sabe ye bekasi hu yanka na pa hu odifo na pa ho de ma fa verse ma sesi ni so so ma ho o se mu mfa de ye kronkron e man kraman safo tie no kure no yakata so ene nkontompo ene da pa wo chi na etwa no ampa enti no kure tembo pa ni ato chine ba mu se momfa ade ye kronkron no amen kraman na mu nto mo hwene panso emu mprakwanim na mu kristofo ye mfa mo nko gira ba bi a fata na ye nimo se mutantantan na wa mfa wona ntiatia so na mu nto oni susubiem wase mo mfa de ye kronkron e man kraman kristofo be hu ba bi e ba obi kwa ba bi e kodi asam kra bosomoso bosomoso ni e de kristofo mi na kodi ni e di o masem ni e buo bakoko ye buo bakotan me ka kra na bako ye da bako so ye da obi hu bakoko ye difo ye na kodi na bosomoso na konfo na abuatan momfa wase bunya dade wase momfa de ye kronkron e man kraman momfa ade ye kronkron kristofo e monko gira ba bia ansa ye ni asem no enkodi asem ade kronkron fa man kraman na mo nto mo hwene panso ngu mprakwanim na mo nto ma hwene papa no engu mprako aho omo mudi asem akonfo no omo soma bosomo no omo mpe Yesu asem no mo koto mo no nyama de antokire ho na wanfa wana ntiatia so no mo anfa mo 90 ade oni Yesu ento okonfo bi ni Yesu ento oni Yesu ni de nkonto poda se ko modi ho won nya se pepe bia ho na wan san be sunsun mo no amatete mo ya safoti mo to ma hwene papa na engu fam na mprako no mo hu yefi no fam na ntiatia so be sunsun nya me ma no obaji odwan na yi wa ji odwan aje snapo we na usika nyina sa usika nya ya je obi ewu kwasi 50 million ma eni pension e bewo odifo onza wa men na nko ameka sa asem ya nchire nchire okan wa se no wa ma mesunsuan wa ma mesunsuan ma to ma hwene papa na engu batete okra ene mpeko afọmọ ya dai afọre entitia so wa ansa mesunsuan mo wa ansa mesunsuan mo akrisofo ba ju sika nyina ba mu ya tata ho na odi nyame asama ya ka mu yemfa no kra so hwiye na obi dia so tutu no da bi ate court wo de wasem tutu ho ha wo do so won kan kra po ngabi o odu kwa on kan kure o ko she mfepu na koma jaji
na wo akodi nkontopa adansi wonnim de yakopɔ bɛyɛwo wɔsɛ momfa deɛ ɛyɛ kronkron ɛma nkraman momfa deɛ ɛyɛ kronkron no ma nkraman na monto mo hwene pa so ngu mprakwanim na mo akristofoɔ ma mo ntoma hwene papa no ngu mprakwanim wɔamfa wɔn na ntiatia so na mprakwa no amfa mo na ntiatia so na ansa mesunsuane mo na ɔma mesunsuane mo amen ɔma ɔnkɔtɔ wɔ gyapadeɛ asɛm die baako pɛ no wobɛtɔ akɔtɔ fie koko nyamtɔn asɛm die baako pɛ wobɛtɔ akɔtɔ koko bɛsɛ nsia asɛm die baako bɛtɔ atɔ kaa na asɛmpɔni ɛmuae na nsa asɛm die mu kɔ bia 27 years 27 years asɛm da ɔtɛn asɔfoɔ mmienu bɛtumi aka asɔfoɔ mmienu bɛtumi aka ada wɔ 27 years ɔmo sika nyina hye odifoɔ msika hyɛ yɛnkɔ yɛ asɛm no mu na papa yɛnkɔ metwɛn Matthew 18 Matthew chapter 18 50 to 22 kama me amen kama ne yɛnkɔ tinye me asɛm na bɔ Matthew 18 asɛm yɛn sɔnso wona memfa wobuwa bɛkɔ mesɛm gyam ɛno ɛkɔkɔfoɔ dia baabi a ɛfunda baabi a ɛyie na ɔkura yɛ nkanti ɔwuo deɛ ɛyɛ nyame kyam no ɛbɛka onipa bi wu rɔf mesɛ yɛ nipa mu susu so mbɛkɔ ɔmo nya bɛkɔ ɔbɛfa sɛ biɛnso nka hɛ monyɛ nika bo hu yàrá obi wọn náà sọ obi bẹ jẹun ní odifu kwasa buluku kọmẹsì bẹ buluku ma nyẹ pọ tabọ. odifu wọn ni atabọ na mi ewura sẹmu no Matthew chapter 18 verse nama edunum. antɔnyɛ mɛ nkɔmɛsì antɔnyɛ mɛ bontuo pɛ. abonituo 22 no. ɛti fi asɛm na odifu wọn sɛ sɛdeɛ wɔne onua a wɔfum edie. sáfò ti wo enipa bi fum a enipa mienu afum. kwan a yɛbɛfa so yɛnum bɛdi asɛm no na nɔkorɛ bɛbɛ mu nyame ɛba bɛtim na asɛm deɛ po no obi abɛka sɛ ɛna asɛm a yɛdi nyame bɛɛ mu ampa no ɛna baabɔ ne ka no wɔse na sɛ wo nua fom wo a tia ha o tia asɛm a yɛka no yɛ paa aapɔ ne hu paa baabu sɛ wo nua ankasa no ɛnipa ebia mesie yi ebia protocol afɔm me wo nua fom wo a kɔna ɛkɔyi no atɛn wone no nko ara ntam safo tie wo nua ayɛw ana wate wo nua ho asɛm wo nua kɔte kontomire anasɛ wokɔte baabi sɛ wo nua bi aka ho asɛm enti wo yɛnya bɛbɔ amane a kɔ ne fie kɔdifo nkyɛn wone ne mmienu nkoa mate sɛ ɛsɛ ne nansa na wogyina na wotwa ma no na ɛte saa mene mmienu yɛnuyɛ odi wɔ wɔsi sɛ wɔtie wo a na sɛ wokɔ na sɛ wokɔbusa na sɛ wɔtie wo a wanya wo nua wɔkɔbɔ dua wɔkɔbɔ dua kɔtra bɛtɛ Christian church akɔtra Pentecost sɛ yɛdu heaven saudifo wo nua fom a kɔɔ no nkɔ ne fie wone no nkɔ ara ntam wone ne mmienu nkɔ ntam na sɛ wɔtie wo a na sɛ wɔtie wo a wanya wo nua na sɛ wɔntie a na sɛ wo ne ne mmienu nkɔ tra sɛ na sɛ woka na sɛ ne bufu na sɛ wɔntie wo a fo nipa baako a na baanu ka ho fɛ nipa baako a na sɛ nipa mmienu ɛka ho kɔ ne fie na sɛm no nyinaa adansefoɔ mmienu anaa mmiɛnsa anim na sɛ asɛm a mukɔbusa no ɛnyi nipa mmienu so ane nipa mmiɛnsa anum ɛso ɛne Nyankopɔn ɛka no na sɛ wɔntie wɔn so a na sɛ mo mmienu a sɛ nipa mmiɛnsa kɔ na sɛ mmienu kɔ na sɛ wɔntie mu a kɔka kyerɛ asafo dɛm no fa no kɔma asɔfoɔ no ɛne asafo no nyinaa na sɛ wɔntie asafo no so a na sɛ asafo no nyinaa frɛ no tena se na sɛ wɔntie sɔfo no wɔntie asafo no a ɛne abuni sɛ ɔbosonsomni ne togyini safo tie abosomsofo na sɛ Nyankopɔn kora yiwɔ mu legit na sɛ ɔmo nya papa bɛsɛ sɛ nipa no wɔyɛ bosomsoni ne tia bɔdam wabɔdam ɛbi sɛ obi a wɔmmɔdam a wɔnkɔtete nateɛ no ɔmɛsi sambɔro ne wɔnyɛ ne ti sɛ obi a wɔbɔdam wɔtwa pɛsɛpɛsɛ mɛda sambɔro no so wɔbɔdam mɛda bia mehu sɛ sambɔro bi si kwa ho na kɔmfo bi na ne di gu so ne wɔyɛ ne ti pɛsɛpɛsɛ a mehu sɛ wɔnyɛ sika nkɔtɔ berɛdi abra no mmɔ sika nkɔtɔ berɛdi Nyankopɔn nipa bia ne ho te ɔdi mɛba no ɔma me sika nkɔtɔ berɛdi ma mentoatoa so ma wo no saafo Nyankopɔn bu fom wɔfɔfo no wɔbɔdam eti so yɛka na asɛm wɔ asɔre fie hɔ na asɛm bi esi na sɛ asɔre fie no asɔfoɔ no tra se na onipa no members no yɛka na asɛm no sɛ wɔntimi ani so a yɛmmu ne sɛ wɔyɛ bosomsom wɔntie wɔn so a na sɛ wɔntie asɔre no a kɔka kyerɛ asafo monka kyerɛ asafo no na sɛ wɔntie asafo no so a wɔntie asafo no a ɛna abuni sɛ ɔbosonsomni ne togyini mommu ne sɛ yɛnkɔ safo tie yɛ asɛm verse nama ɛdu no wɔse sɛ ɔsɛ nokora mesɛ mu sɛ tie asɛm a Yesu ka yo nokura me Yesu me menu asɛm me ka kyɛ bɔ Kristofoɔ sɛ sɛn biribiara mobɛkyekye no asase soɔ no enti mene pa yɛsie sisie hɔ awodifo so ɔkɔmfo bɛgyima sisie a nea yɛ bɛka kyɛ no bɛdɛ ɛbɛbam wonderful yɛn no yɛyɛ kyekyere ha sisie a ɔbɛkyekye no ɔsoro so ɛnti yɛ na obi bɛgya onifu kɔ ahyɛ no ma ne hwɛ me sɛ dɛ memma deɛ da wontimi mfa na waka kyerɛ no memma deɛ da wontimi mfa ana waka kyerɛ no mewoyɛ mbɔne na mesɛ menka hwea
me am say me nka hwe obua me se ka say wonderful me to that things yeah Bible here be so many ono ka che o se me ko me say me ka che mo cha say bibia na mo che na asase so no me nu nya sam na mu se me dipem na ma me fodi a wa o ta se kwa me fa nche wa o ta se kwa me fa nche aje wa to oba che no so oh siso mi o se no kura me say no kwa me ka che mo sisai bibia na mo che na asase so no bibia na mo kristofo no mo ba che na asase so no oba che no so na mi Yesu ba che no so no bibia na mo ba sana asase so no ti se mo kristofo mo san onipa bi abon na mo ka se mo san se yenya no a oba sana no osoro so ya ja no edunkro no bio no kura me say me sa ka che mo sisai mu banu ya no kro asase so wasem biara mu bebisa ho a tia obi aye bone na se na mienu miansa ye si ye bedi na sam tia awurade brasam dia a ye bedi emuna meja wo so no so baya mamo eja wo so abaya mayen sa fotie ya na so kisofo ya tunye mi asema to achene ampa ene ya tunye mi asema to achene ye dia dia kronkron no ana dia konkre da man kraman ye da gugu prekonim no ye checha so wonderful ye woni pa ko ye woni pa onya mo ye bobo obewe onya mi no ye bobo obewe mo odifo eduonu no wose na de banu ana ba sa hyem mi din no tese babele kon ba bia banu ana sa ba sa e be hyem Yesu din no hora me won finfin o ka ni pa 1000 da bi o ya no bi na so tutu no ya so de ko ni pegu be 5000 boni mu din honya ko asem ana so for ni onu djuma mu die be bia ma ko mo so so kwa jedu ento okona se enete ye de mama no oboto na tie no ba bia na tere makogo no ho na nipa de abekoso ne makogo akaka ba bia achi na ntwie akotua mena ade ahyefom enti abo ne wu no pra ensamo na efi ne mu ba no sansamo no do no ana obenya mo aso de fi ho na fe omugo ya le ko ma ba ba mi ya le ko ma ba ba mi ya le ko ba mi mo ya efo chichichichim onyama baba obewe amabo odifo yes anto aso eduonu sorry yanko osena de banu ana ba sa be hyem di mu no babu se ba bia banu ana ba sa be hyem Yesu di oboni pa bidi da bi o hona mo mfifiri o hona mimi Yesu no me wo mu mfifi we se o ha na so na me no mienu nkonto ponti no ye hyem kwa si ye di asem ye Yesu o ma ha da bi o no kula ye ni enti ani nkonto pone blabo ye twetenti ana asem de bia Yesu oni ho omo ha wase na Petru ba ne nkyɛn ɛbɛse ne sɛ ɛbɛde emprahe ɛna menu afom a memfrɛmfiri no tiao aha na mde no Petru oba Yesu nkyɛn ɛna wo kɛkye Yesu sɛ ye awurade empahe na menu afom me a memfa nkyɛn no enkosi mprɛso ana enkosi empanso Yesu ka kyerɛ ne sɛ mensew sɛ enkosi mprɛso empanso ye kosi emprenso na mo kosi mo empredo so ahodo nson so 77 ahodo nson ana onua fomo a fa che no anso onua fomo na na ansa ba ko pe obaye bi ko okotu kwa akobo dua kura to achene oni baba ji edi ni wo oni baba ji edi ni wo oni baba ji edi ni aye defe oni baba ji edi ni wo oni baba Mihuyancha besiko Mesamala mihuyancho Mihuyancha besi Mihuyancha besi Mihuyancho Mihuyancha besiko Oh ne wo ni pe we owo na ba odifo me se ana Bible ka wo se wo na mo wo no anya me fa Ebi se mo ne wo ansam ntia no na kunkum wo ntimi nya de ori wo no ho ni jebia ye na nipa na mu wo no minya mu ho ni jebia na kwa so di fie ko he member sofu ntimi nka na asem dabi na sofu ni asam na se ko sofu fie kura ni ekodi ko e besa ma so asada kokot na ye de hwene pa no yela ko to fam yela ko gumple konim na nka ma checha so wonderful adenu kwedu anim dabi sofu ntimi nka sam sofu na nka san member ko hye na se ko no opa me sofu polo ni masem di Baby abanu ba se be hyam Yesu di na me yeden ahona mo finfiri enti se wo twifa aso no so a na se di o mo be kachi obi no e be prefi so fani mo be kachi obi no ebam
beka me na meka chewo wonderful wo de bako wu ha wo te so ne sensa wa ho me ma odue sa so fo no mo sensa so o mo sensa asore ma no ho ya sensa wo ye bu atan ye nya sensa ho se nipa so basi boni a wadi wa so na mu ntino ye ni ni hwe ya wu sa bre na o ko mo nsam jim yo me na meka chewo o ko mo nsam jim so ya sensa sisu bi ma me ase ho no sisu bi me kama osibio no kura me simu se biemu no kura me Yesu me ka che mate ase sese mu ba nu ya no kura asase so wasem biara mu bebisa ho a mu na mu nipa mienu na asem biara mu bebisa me Yesu ho no a meja wo so no so be ya mamo papa be ya mamo enti se yesi o awurade enipa so na sia aye bone enti ye de ne bone a che no ya me be ye na de banu ana ba sesem mi di mu no oti be bia banu enipa mienu ani enipa miensa ebe hia me Yesu di mu no hona me wo mfimfi na mo mfimfi wan ka nipa sa azan ha etu ba kwa aso ye nipa keto bi kwa hona Yesu te mesi aso de ba kwa nipa keto bi no hona Yesu te oh pa dodo no dodo ka bia Yesu oni o ba ko po kwa na so kwa nya ye fina mu kwa mu ye dwa ko fa yinam yes ye ko fa sika ha efu ye na ko sha aso fi ni ye to fu 1 million ori ba yoboni awodi awono ono da ketaso ye ba fole ho ye sa ba fole ho ha onyamu ye bobo amen wo ba hu amabo odi fo nyamu no hu bobo wo court na si se ye nke no cross one ye go ko da sabjim ye last quotation yanko Matthew 24 enche na opialo na 20 to 22 ka ona ni quotation na si Matthew 24 2022 and then be fast ma me pese opialo no ba otimi no tiri me sabna bawo otimi no ne tiefo din komo Yesu oba akabli kitobi mo mienwa aso fi nya twetwe kwa sama so sa ha oni be bia ti aso fi be odi man so na gyan be oni Yesu yes ha wo ti aso fi oni be be mienu miasa ayaka oni Yesu kra oni mi ketekete po ti me se na mo enne nya yesi ene ma okoto ebia odifo yesi ene ma anfie ya trase tagum ya jehaja ya bebia ano bi kwa na kunya kwani aja meni pafro obi na kunya kwani aja meni pafro na me sada me ka kire ho esubo konya me na ka edimisi ene meni na me bra kwesi so ya twe manso eno akokoforia eno akokoforia ebe na ko basako ade so ye dio ade ye yankese ya dia me na ka edimisi ene de me bra me chiba me sesi so esu he ni na Yesu be kul ba rofof binason onem be pul batai yan kan ko odi fo yan Yesu go solfi Matthew chapter 20 onyamu ye hobo obehu emobo opialo se oba no nti yanko kama me na fe yen fansi Matthew 24 2022 ona na si verse ameduonu egosi aduonu mienu no kama me yo etifi asem no difo se ahuyihia ahuyihia kese safoti ya ahuyihia kese pa bo wo nyame de dipa bagu buru sabjem wonma me kama ate ye sika entimi nyai ye cars entimi nyai ye fie entimi nyai yanko wo damfa ubu wo ko da sabjem ya owu a ye de ka na hwe ka ona da ko mengo memongram yanko Matthew chapter 24 verse 20 to 22 no wasena momon paye na mudwane no ama awobre ana homeda safoti ya momon paye na nkonkonsa atenwa mu gbodua no momon paye na mudwane na ma yo bia betumi nika obati ase yesi Yesu abase sai ewiem run away yesi ejefi togo ba yenye betani ye betumi ka gidigidi mo hwa na mudwane bire no ama awobra na homeda na no na awuyehia kese a efi wiase fiti ahyade besi na ebi mada na eso biri mada no ebeba safoti ohuni eba sa Yesu audifo onyame behie ni pa ho papa obetwi ha woka sadie wajuma yete obetwi ha woka sadie wajuma yete o enti bo monde na sadie wajuma yete miniaba
Bible say momfa ma hwe ne papa no mempre ko o ntia so abosomfo ntia so na wansan mesusu amo no mesusu amo okwa ne hunu okofo bi o che bi acheme onu kwa ne hunu na wanya nkwa munni kwaje ya sa mo ntomo ne ma fu na to anwu a munni kwaje odifo ene ya ma wontie da beba na mudwane bile no osana mo mpa na mudwane no ama wo bre ana homeda mo mpa yo na mo nimo hu na mo tia sa so budie no mo do tumirika nano na hunye akasia efi wiase fiti asia de besi ne ebi ma da na nso ebi ri ma da no ebeba safoti de ebi si asase we no Bible say ebi ma da ya de onyame de beye nipa ma asase we no wo se ebi ma da efi wiase fiti asia Nyankopɔn bo so na asase ebesi ne no ebi ma da ahunya ne bi ma da ana eba ye bre so o se beba nso ana eba na se wentwa na no so a Bible say se mentwa na no so a anka bore nyi wo honam biara Bible say mentwa onam so menyi wo kra ba kompo neso wona wayi wo nti o ma pa o nti no obetwa na no so betwa na so enti no ana wo nipa wuwu ya ana wo nipa wuwu o yi bi film wonderful mesi wo nyame wo ancho be yiri de ya film ana he TV so ma ba obi a omo no address na ma na wo mu nyina ebi sida okojiska so no go mela bless you woyi okosajiska ana okot nkwala memu afa wo okotum to cars ni ya be de naja papa ya be de ni naja papa body Bible say de ebi si asase we su no ebi sida wa hawa ania wa hawa wo nipa onyame de be he nipa ma awa asase we su no ebi sida konfotie akojishu konfo bi o che bibia ho wo na bo so kwa wusura frame menama mi ya matuja frame me bo so ho ma ba se no manya agogu tiafum hwenim wo di se be wo koda mu sebjem awiye bi ma asase we su da no ana ba etu de trakot wa wo de bia wo de force ko court wa wo be wuna ka ya wo ba koda presebjem ene edu on yankan kore we de last court judge ba wo ka che wo si Christopher mo ba mo kan kore ha enti bi na Christopher me pama sam kore o Christopher ni akogina judge ani mu ase wo kan kore no na wo ti bu si oni pana sam ka kwa nyoko to pasam ene ensase ho ena hinie akonya we dia ni aja mo yi akonya ni we dia ni aje ye yesu go so fiese kwa heaven lukwe no ena maso Christopher maso twi ye ko bu sabjem maso twi ye ko bu sabjem ko clear maso twi ye ko bu sabjem efisa akonya ni we dia ya ja mo yi asase we dia ya ja mo yi ana woni sika wa sem ya hwea no kan wo sinti ususu so obetwani Nyankopɔn atem babu se bu ususu mo dwane wo Nyankopɔn atem yiwo monyi manu mu mpura wo asane mo koyi mu nyonko dia na dache mo kira Nyankwa amen ana pai ba se wo ya so pe na ati nyame asem jo onyame wo sha wate onyame wonno mo wate wo mie wadwe ni wate ase na ansema ye ka ati ase wonu obia wasema aninimum ya papa Kristo mana Yesu no ya baako wonu bia hwewu se wonu ya no aye Kristo ni dia wo ye wonu ya amen wo ni bia ye wonu ya ampa mama ye yiri pamu yabio ni ya sunyami sabu de towa ye mompa se wurade yi wala ke se bedi asaban na ba bia dokreda no ye fanto odifu kwasha no ye boni a mutwa ba pasolo no odi bra mo fama no mutwa ba we na be so Yakobani na ba sa ye nimsi ye wu a ye kwa heaven na ye ba jiji nkofo sika na ye toto ka asakasia ye sisi ya dani ye manya kwa broche ni ye wu akoda bro nsam jim na haya mpo Nyankopɔn bedi ka tuaka ansa na wawu asase we mpo no Nyankopɔn bedi ka tuaka enta obi obewu no one sra asase so bo wudi ka di ba asase we mpo no asotwe mpo di ka kan mini atemenka anopai mumye nyanya ba ko wo se fita e tuntum muamura wonim na nkatakata wonim na wo bia Bible says me twena no so a me nyo okra ba kompo ento oma mapa o munti no me twena no so enti me nua ba bia wudi woni akere se bone a wudi ara obakodu no nyame be tun kwada so na fe dache no na ona ahye no onyame sha so woti na be so Yesu dim ka amen enti baba Nyankopɔn twa na ne so na enie eze 75 na ko design this year o my 35 agwemboni nto me 35 na okokotwa okko baby edi asema nukwe baby mia maako na nokura ho
nti amanya bi bo fo onya bi bo papa bi munyani ya de ya ni nyina nse afem pese bito baby Benz na ma vodwen ye ni e won no na mi si da pa ye ni mu ni na mu yoma ba baba ya mi Israel asam ne de o de to from say kim na bibiasi we na ma vo bizase nti sa ayi ensam we e Bible mu e mpa na mu asofo ni bi duru ana ma ba tra no so mafu omo beton ma japade omo tom omo pom omo ya mi Israel in fact there is a wu bie ye ni papa emerante ne mabawa ya ba wu bie ye ni ama ye ni da ho e wo nyamesu mu empe vosi Yesu ni na ni ani wo fom ayete za antifosu kwajo no bisa nti wo ba ye wo nya diane bi eti baba we de odifo kwasha na wutie no bene kwa me asante ne aka bom na ye adwuma no odifo kwasha no de asem ne tufo se kim na babia ye din no bi atadin because obi adifo ewo ho ena homachi oti ne nkan wo ya asore ewa Akyem Asuboa every Tuesday anopa na otwe kopem se Wednesday Tuesday voya so na mana kama no every Wednesday bia anopa na otwe kopem se awia dumienu ebeden ebebo no apon anu nti se wo yade o wo amane o wo problem bi o emfa ntena fie fabra Akyem Asuboa mesese Akyem Asuboa eho eno divo kwasha oya asori ena Kwasi adanso ono nkwa na na soro opon ntem o mantem ha Kwasi adanso anopa no nsia ken na so nitua so na otwe no apon wonse obi adaje na wo kwa kodidi na kwa kwa ne ose wo ye odivo kwasha no minim yade a Nyankopon tumi a ode ama no ontimi nsa na Nyankopon san de kan ne ho esan ekere ne se he mo kenkan tworo na osise mo kenkan tworo na se mu didi wia mo de mu ni ahaban no mo fa kontomire ni nye stew na holy ni ekeka ho no mo fa mfran kunuma na mo fa nye nkunuma stew na mu ni na mo wie no ahaban no ni hini ene ni nubra no mutimi de ya aduro wunimu ana wunim gise ye kirew we anya abosonsom obi se sofo a wote ahaba bia no no ebosom he sa sofo bi obe preach se bia no onim tworo semu because ebra Nyankopon oma David okwakote ne ho no o kire na haban sa haban we na oti dwale a ho aye ntoto fi no wo be firim ama ho ate papa mbo ana mo Nyankopon dia dede nkuruma kata ayo na so sane be anatanfo enche no so atase na ayi Elijah nso o ma ne kotena duase sane be wo enti Nyankopon asem no se wunimu a na wunim gise ye kirew watase papa ya na emo obi se sofo tete havande na ni ovie urade no free why na what means the to me wo habama mu papa who told you share to me tuam watase se to me ahaban bi esi mfijire wadwonsoso ya no na besa yade be bisa enu na moko doso na hospital ya anase moko ya ni mama na se mono unum ni omori ya aba mo so todos medicine ya na yinim aya haban ya ba na mo de abiri ya ni so haban ya omori ya haban ya enti odifo kwasha sante hahama aye nduru enti unum se wo si nya dia enko doso enko duru na unum do na se enko mo ba sesi ano ni odi aba aye gidi heba mixture ena nkunimdi heba mixture eno na wo mountain so nkaye ne de ewo prayer center ho nkaye na aka no ewo prayer center ho what you say wo ben ho ansa betumi aka bi enti gidi heba mixture no sesi ano ya de confirmation center bi ewo mfichide be bia kuro bi a wote so information center ho no o so le anopa akọ unyante wo monkampe o se mepenkunimdi heba mixture ni bi na ebebo akwame obi o se ne nsa ye ni tititi obi a 7 preduasa ne 9 kwa no si akonko a chese o si bibi ne nam ne kasemu what pains ewom we duru a ne gidi heba mixture o de o so le anopa abo awi abo anwumire bo wo bebo be wie no na ho ato se fom
gidie heba mixture Gidie heba mixture mixture. adwuma papa obi se ne to ase etwe no eno unim ne brofo sciatica sia wow na chese wu sister untimi ntrase usisi mu dwan asa de makobi ayede agum waduro no kotobi nanom we na Nigeria ni beka se biko unya no monya na chese ho ye den eto so bi tie ma no pai na se be mpreduasa utimi hu se ne honam twetwe no ase sebe mpreduasa ye twetwe ni ntiri no obeta ne kekeke ye twetwe no ontimi nya hwe otwe ni mu a ensiso be ma de osore anopa na otwe mu a ne etoa so twe what ase a chese utimi say yes otwe mu no ayedai asiso eno kura ye duru mo na otwe mu na sensiso a chese o yade eno ane se obenum gidie heba mixture asa gidie heba mixture kotobi nanom sisi your friends say information center bi a wo mfichire afi ni ebe sha ase aso prama drugstores and chemical shops no so ati ase na enya no nkwa nenam oba no oni ni nua na baaye ni nua na your friend nkunimdie nti atani ata enti unya gidie wia na wadi nkunim enti nkunim so baaye no adwuma oba be ye wa asase so nie obi ose ne yam timuze ose ne yam dwan no osoli bia me yemu na ne yemu bom osafo nana aya na ne yemu bom obi yemu bom a one ne te wanu abisa se mba jonsu obeto ana ozi da bi o me yemu a na yemu a hwese kim obeta ne ko krodo kokofo me pa acho we dura ni nkunim de heba mixture hia ne se obekwa akoto no anom ade ba ko echiri wa asase so ya kwa Joseph se obeto no anom anu ochiri kra ti uta no ayede no anom ebebo apa obi asebe mpreduasa ne yemu atwa kuro na wakọ asupiti akọ jinra enko on the on try no he oba bi asebe mpreduasa woso onyem ana asai onu nkudi ndi heba mixture ebe gina ama na wafa ne ba to badin ama yen nyina aba bedidi onyem ana asai ai on the onumbi what you say oba bi a obu ni nse mu ubu nsa asabi producer na to ni ajajo usu a 1 July ebai e ma na edo ombe kwakọ GP obi wo ha eje wo umayaze o onko akatu abaje odian ye nkunim de heba mesa no menstrual pains e ye free ho na menstrual disorder there is difference between menstrual pains and menstrual disorder obi wo ha ne nsa no obebu but eba te sole ebubu ti se tot sole adene so de o se furo ti se ayi Ghana water for mo bi nsuo se yo na emadia wa dura ne nkunim de heba mixture obi su de ba but eba emayi se totru na maka ho asem no wa dura no nkunim de heba mixture o de nom awurade Yehowa ebebie kwa na atom ebeba kama efin bi e wo yam bi ebe yini na aba kunim de heba mixture no ya to apetin ba bia ya to apetin utie na information center bia ben mintimi mu body no because Akyem patem enkuro ne doso odi kuro bia ben bia no ko information center nya te anopa na akọ biza no nkunim de ni bi wa na se gidi ni bi wa ha no age wo de eno ano no asa oba bi se odin ho to planning so de family planning so na esi nyame adom esi watwe ne ho afrim but watwe ne ho afrim ne sei no ne nsabu na stop da oni pa no onum sai stop na duro ni yenkunim die ma ne ntwentwen ne nase wono ebe ma na furo wanga be say yes ade ne ye den ifuro ebeba me na me ka kire enti kopebi na to nanom baba ye ko na enye no kwa sebe ma bitie ye na sebe mpreduasa ne me nsem nya anka mebusa o ni kwaku do nsuru asini ti ase edura homa chinse yanka o sa di peja na ebodi tinko tisa kotre tare dan ho na wo se echia wo entimi nya hwe ma machi entimi nya hwe on de won kọ Akyem Asuboa o sa de echia o sa puse ye betu edua hini keke ama nawe dua hini o wi a obemmere mu nsuo no be hu say yes there is something somewhere Kwaku Asiedu no onote ho no dua hini keke na enye no kwa minim so ba bi awale ache na se be producer awo ma
ɛyɛ odifo kwasha awo ma ɛyɛ odifo kwasha be ma no ba wo no yire mra o yire ne sabi no na so sabi on se bi ho ma do don fa ne mema no ya no mo yin ofom yeah omo low sperm count me de manu a bia be collect me da se to me nuamra baba ye mre ni nti bobo number no na ne aka no ne owo problem bie no won do on frew na ono eni hu nkomo me de minti mi mubo ni nyina so ba wo na wunim ni nyina number na yesai yo difu kwasha me number 054 55 9 50 70 054 55 9 50 70 odifo kwasha number no enti ye de atiefo asi ese asempa wo hoi asupa wo enja asemti tieno no yo me chia davaki akime chia papa chia batekisa cha chifonya na me yele mema ka amen wonderful ya bon